eku a wofre won ho fixing the country movement and so abo ntrene kire se kanema mpani John Mahama na tena ye eno mkwa akobo won sese efa Airbus nsem no eho no ne di apiem e wo se wode ho anu yie ba emu nsem Adom Kasee etwaso Ernest Kofi Owusu Bempa kasamafo a osanso ye panyini ewo fixing the country movement na owura yi kasa wonsem trofo nhyiamu ase ene wodi tudwa se dwuma a wo ba bedie no eka nhyehyeye a wodi gu akwam se de be yampanyinfo a wonum edi omenye mu no obepu wonum adwuma a wo ye ho nkonta akire manfo wakire mu se wonum akruche wonsem akwakodan special prosecutor Kasee Jaben se wonye nsem ni mu enhwehwemu die nanso se de enhwehwemu no etwetwe ne nan ase no enti ne ho akohia se obekwa akoye picketing ewo omanpanyini atenaye watwe mpanyinfo a wonum ka bi ewo mu adwene esi enhwehwemu no so scandal bi be pie mu se oma di sumasi dwa masika ni dwiri mu die bi aba edi sunsuanso bone abre ewiase mu aman bebre eno nti eyade a ye mampani dada wanya eyiko a otifie se ye fe no former president John Mahama ni hubo mu bia wo mabo ni din akase court nsihye mu no government official 1 a ye bo ni din se wakwa di dwiri mu no oka ho bia na oye wo mu a wo mu di akire eka ho ma sa de no ebaaye nsamtrofo nhyiamu na se no osan ede kokobo emane emabunu kua hodo a wo ndisi amanyoku onimu ye free bra wo yes obekwa akoye picketing no wo bo wono mu ntrene nyina se wonyan sa anwe ye a wo ye no esan se wode wasamba won so a woni wonum edibesi ani keke de ejimredi law abiding citizens of this country ye de ye say ye ba be picket. You saw some of the youth in this country going to picket at the Jubilee House. Emrano police for show momo koi na se wo de wo no so jimredi na so bi so exercising the democratic right na so ba so ba be picket na so wo so ye be ma na obebu mra so a etojewara we believe in the police service and we are going to be guided by the laws.